Mame enna wase so wajebre na wo hwe Omene Bour TV. Brebia enne pa ese fata ena yaye krado se yede bebreo. Se wo piada na wo ye kwaku anase obaakua mechiaw ema piaw. Midin e the elder OT Emmanuel. Freme Omene Bour na mejoso. Odoma kwatwe dia mponyame onhyiraw. Abra wajebre na o hwe me emprempren ebese me na wo twetwe enkomo adefa ukuada obi bia ye wo no saa eda no na no kwasem ne se abrabo yi mu no obi a ye wo no ukuada bia no se woni na nante a na wotiye esanse odeman kwatwe dia mponyame ede nimde ni nyansa ede adom momo na ye wo atrapoye ne me bia omotimi dan na die ano ana mepese me no ahwehwe eho enkomo ene meka ensem bia fa ukuadafo ho ade akyerew mekyerɛw ukuadafo ekradua ebio nso kala ematriman kwansem mekyerɛ lucky kala a ɛyɛ atade a wɔhyɛ no ne krada etaboa no ana de ɔhyɛ ne krada emmoa no kra ɛwɔ setem nso no yɛbɛhwɛ eho enkomo se woni ukuada ni nante na opese unhu ne su ene ne ban sede asetena ne abrabom eniema woni na anamontuo sitie no ye ba twe eho enkomo eno tima mesima ne yentwa eho mra na ye ba ye ba twe enkomo kakra ere afa ukuadafo eho ere ama osisi a medasi metwa me ho aba. Meda wase se woje brema ye twa ye ho sima ebae afei meyan toaso ne yenhwe ukuadafo omusu ene omoban sede woni ne nante a woni ne betimi anante asomdwe emu pa mamensi asemwe po enkyerɛw ukuada ni bia odoman komatwe dia mponyankopɔn adom no nyansa ene nimde enti sabe asetena ne abrabom no ontan hia ukuada ni a sabe nananum penimfo ene wona otie monimu a wagimi ukada ni bia na montuo bia obetu bia no wode anitie ene enante enti broni beka se oye very smart papa enti enya nwanwa se yede ukada ni etoto bonsam ho enti kwaku bonsam oye nitifo pa ukada ni bia no so yo hene anase ohema mechi oyo ba na bema no odi ade se oyo hene na hema otrase se odi asem a wotimu se nyansa ni nimdia ewoni munti ni bibia ko pepepe kama na eya na katremadenso ewo mafa omo katrema de papa na abrabomu no se oni ukada ni nante eya kwaku ni akua nante a na wanya hweyi a de bia da obehye ne nase na onu mom aye panyi esanse omwura ba bia omo pese omo ye kanifuo e wa setena ene abrabom wanye leader or classroom na osua dia opese oye class captain school mu hono so no opepose obe boys SP ana girls SP oyoba abrabom nso no bibia oye bia no se oni kwaku nante a no ya no hweye oba esanse edin se obohu se kwaku twempena se ukunu ade kwaku a sanso ana oyire enso ade akua utumu se asetena mu no se wan krokro no amma na setena mu no nani anye na otwempena unhunu da eye ukadafo omasetena na omabrabom eba business sika adwuma eye amenta amfa ukada ni ento sika no esanse sika ta form ensantem entempa ebio nso no ukada ni bia brabo ene na setena mu no so woni ni etu anamon a ade ba ko a ese wo hye ne nso nse se ono no ta kyewade a hu se obema 1 cedi ana $200 a hu se ono benya ne maho mienu na afiri ho eno nti na ode se sika na ema wo kwaku enkyewade kwa sanso na obaakui anso enya daage eboa hyehyɛ eniema ede mawa hu se
ono do de bia o hwe free ho no eso chen de ode ma wo wukedani asetena ene na brabom kai ne hu se wukedani bia asetena na brabon bibi bia oye bia no omoye nitifo ewo ho pa nyansa ne nimde nso ye de adom omo nso nti de bia da no wan hwe a obehye nase na ono na ye kanifo ewo wasetena ene wa brabom wukedani nso no akukuduru a ye de bobra omo ntampe adwumaden esanse omo didi omo nyansa ne omo nimde eho enti enye nwanwa se akua one ne enantia ne namfofo eye mmema nko a sanso na kwaku nso enamfo eye manko a ebroni beka is a vice versa amayonko famu no se oba ayewo no awukuada akua so woni be me nantia na ne gye asetena num esanse bibi obeka bia no emema ne gye pa na asetena ene na brab sanso na kwaku nso ene oba nantia ne nsenkwaye nsirihehe ene na futu ode ma ema no otawia ma na koma pa enti be ma kwaku etiemi a wasere esanse onim asetena ne kwan ya faso dada oba kanda fedefesem ne akrokrosem ema oba enitimegye pa abrabom no kada bia woni kradua na mekwa akokyerɛw ukuadafo kradua enchekra sanso ana ukuadafo nso ewo kala atade a wo sha na nitimegye pa anase broni beka eye lucky kala ewo asetena ene abrabom ukuadafo kala no mahyebi eye ahabamono green na ota hye ahabamono eye green color eye triman kwansem eye lucky color ade ma ukuadafo ebienwu so eye blue color sanso ana color baako eye brown anase gray ebi kano ash color sa color nan eye lucky color ade ma ukuadani bia wo hweme anopai awiei anase anwumei brebia wo hwe video no nso no obetimi agyatum se futu ede ma ono bomaden na share like na drop a comment no efama me mesisu bio color ema lucky color ana triman kwansem ede ma ukuadefo eye green blue brown and gray ana ash color sa no mo frɛ no na color entamwa roni beka se unlucky color ede ma ukuadafo eye pink orange and red color sa color miensa we ya menta nhye no okrada orange red and pink color no entamwa ye toaso kyerɛ ene ye bebre a obetimi ne ukuadani anante e wa brabom ade ba ko ye ukuadani achiwade eye nipa mu adwojo omo mpekra so ne nante e wa asetena ne abrabom a hyene nso se wunta nyojo no e wa nipa enye saa obie na no a obabubo na adwen bia de akyerɛ owie pa a one wontem asa na omo asura ya akapa ukuadafo asetena ene omo abrabom omo mfɛre ade omo ye pempen wasipen na ogina dom wanimu a obetimi akasa de opɛ eti eba kasa adwuma ukuadani ene gye kasa adwuma ho pa se o kyerade oyɛ sentwere adwuma anase oyɛ kasamafo ade ma obi ukuadani etimi ekasa ema wankasa otowa obo wadwum po ukuadani ho asam ana making na me hyɛw bɔ sɛ mekɔ akɔkyerɛw ukuadafo omo ekra dua na enche ho no kra no mebɔ apini saa dua no na dua no eye abe edua ma me nkɔkyerɛw na me nkyɛw ukuada bia de wohyia abedua yesa woyɛ na nya nhyira nkanko yedie ewo saa abe no ho esanse ye wo ukuada enenti se obi si onta na ninje ahaban ho a na ne ho ye mesere esanse odoma nkpatwa dia mpon ede nimdie ene adom bi awura abeduam ene di hyano nso ewo abe ho ne hu amfaso a ewo abe na me bopri ho a mekyerɛ kwan a obefa so anya wo nhyira bra ye wo ukuada ewo saa krada no mu na abrabom no se woni ukuada ni nante a eya no ya ahweyi esanse omo kradua na eye abe no eso wo mfaso bebrebe ukuada ni bia setan na abrabom no wo hyia na obetumi atofo wo hyia na obetumi azan kakra wo hyia na obetumi ade wo wura baabi esanse awurawura eye omadoma kyade so owura baabi akɔpɛ bibia afiri ho abade so wukunu eye kwaku ana wo yiri ye akua ya na hwɛ ennepa a ɛwɔ mo ho na
fa saa nipa no ene ne nante sene se obefa ne bone te se azan ketremade mmoroso wo kuada fon da bi emfa enipa eni bone na ewo mu no fa enipa ewo mu na ne kuada fo enante ne mfa anigye asomvie ne kanko emfa emra omoni taaje empa so ho agro ho pa esanse woni kuada ni nante na oyoba akua mesrew be ma wotadwe mu omre wontimi ni kuada ni ba akua enta nante esanse wanhwe a obema obi ene na atwempra na obema obi ne na da bema wotadwe mu omre de mesrew nkofa akua ento ho so esanse bema wotimi woso akua ema ne ho sisi ne ho so ewo mpam dada no sade ebema na ni agye broni beka yi ne stai ahodo bebrebe na wo da no omo ani gye dogi kakra na ode no enye ne crucify him se enna ha sei da bi menta anye ukada ni sa oba wode akua de mesrew wadaroma na ne gye mpaso ho agoro broni beka romance na wo fefe ne nofo na wo dada no na o ma na ni agye wo mpam ayesa so a obapopo nkwan papa bi ama won so ani agye na setena na brabo open komo pa oba akua e de nkomo ba won so fa hia no na mfa asetena ni abrabom anigye emra na aware mu nso se akua ahia krada bi te se kodwo ana se kofia fiada ene adwada no se akua ahia omo ni giye pa enti yanhwe ye na nya krada ne krada bia na ahia omo ni agye pa nanso abrabom no se ukada ni ahia adwada ni a omo ne gye sanso na ukada ni ahia fiada ni a omo ne gye pa ana bion esanse opeka santi opobio ne mebo nkomo no se ukada ni ahia yawada ni a ya no omo ne gye pa titiru e wo dem esanse yawada fo epem paso agro sanso na ukada fo nso ene gye mpaso agro ete base edem wo omo bofum pa wa han dan ya ne fiwura wan hwe obetu no kikireka bonse no dada niema wo dem tum say yes esanse yaw ekohia kua yaw peto na kua na tun mu odu kakra wo so ne say ya sa de obo azie for maracas azie for behweme ne mo fancha me azie for esanse be de mo maracas no yam fato ho on say dem say wo so no kua bi ani age esanse wo so to ne say ya kaka na utum se anigi aba e wa dem ho sanso ana akua ehia bema wode kwabena nso a ono nso na nitime giye pa mesrew kwaku de ne ma asem enti aya na ohia oba bia meka kire nso onye krado se kwaku wa ma nani anye a mesrew asetena ne abrabom eniema pi ebeka achi ma me nkonko kirew omo kradua na me mo ne ma tofa na nyame adoma the next episode no yebedom suko ewo ukwadafo wo musu ene omo ene ye no titiriu ewo empamu agro ododie ene sa style ne niema ahodo no fa ukwadafo no mesa the next episode ene e ba nanso me sorry die me de uko enwura mu ho na me de wakọ ukwadafo wo mo kradua no ma kirew ukwada bia kwan a wo nhira befa so apiem na atimi aboa wadaroma share video no ne like drop a comment so you ukada ni so unu abi so you ukada ni na ne su no abobo bi su so a mesrew ye ne saafo ma me na me mfa wonko omo kradua no na me nko kirew ade sima afei dimachi ma yenko Michelle Bobby say me de ukada for akradua ebe kirew we de mayame ho borofo sam kakra enti mafa ensu a egu atoam ana me de ebe kirew saa ade fa ogidie edi akire na sunsum asam ana me no eba beken ukada ni bia na wadawroma oben die ya ye fe no abe edu ukada bia bomoden fa ensuo ebegu okradua nase fagu ase dem di egu ase se odomankoma twedi amponyame wo a wo bo abe na so mfaso bia no manipa bia menini be hia bia no ma menya no so mfaso se de ensuo imidi egu ase no se twedi amponyame se o ma menya from na me so mfaso no enye se abe wonim abe so mfaso fa ensuo ni gu ase ukada bia hun se ensuo amidi egu ase ayankwa me kan kire me se me ya abosom niema
me elder kosua a edi bodua ne saa ne ma na edi yi apaye ensa ebi krampo nkama no da na ye kire ne ma bia fa ahaban ho a na mo amaye mo krife meka krife a asa mo sum nyame asa de mo ye mo te se de mo na me ahotefo no na mo ye mo se ahaban adwuma no eye abosom ne ma no wo de tena ho twedi ampo nyame adoma kyede wo de adom ye ne ebie nipa ani na wo de abosom ne ma e bata ho no ye se mpanifo bi bu bebi se wo ba won se aboa ebi na mo ede no na yen atitire ne nintire ne wona nyame honwom ade adom ye aboa ye na ye krado se bebre ho ase ne yati obo ade atwedi ampo nyame obo de na haban a wo de akyeye no yati ase ne de na yenso ye nyamu adom awie nti ukede ni wadaroma bre ho ase ne tie de make fenso ne gu ase ne ka na ade bi wa ben ho na me ma wonko enie efifi aben ho na ukede ni de adoma twedi ampo nyame ade nyame bi adomo ade ye fe na aya ebi fe na emeya e wa be ho woduru ho awie no men kokwa tete saa de we so wo pe favor tete saa emeya yi wokọ ho a utwede bia na wagu asie nsu awie no tete emeya yi na bomoden se wodi be kofie pe enkyena bo mo amanone e de efi sea salt na kai mako edu 914 fa we no gu ensom so ba wabunsa menye saa de we bomoden na fa gu bucket bi mu na tete aban we mako enson fa gum fa enkyena bo no edu 914 egum enane wia fa haban ni dware o krada fa haban ni dware na hwe se favor no emma wani monyam a apepa ewo bosuam wani monyam a apepa ewo wadwumam he toda wura ba bi krampa no dode bi e wo ho no won sentiment nka no ya wo krada nko ade wadaroma o kra bia no fa so peace awom wo gu asie nsuo wo krada bia no obekọ na emeya afifi wo ho o enu de enya wo krada ni nko na betimi aye obia betimi abetete meya yi na won so atimi anya favor but wo ye wo krada ni de na so mfa so no eye bebre odoma kwatwedi ampo nyankopon onhyiraw esan se wabrɛ ho ase na wo sua bibi se wo ye wo krada ni kwaku ene obaakua na me hya me ku ase nso sa de akyerɛw esan se wo krada bia wo ye sa enhyira enkan obetimi ayisu nsuo asa gu robam sache water de anase de wotuam sei no na de aba begu ase na wabompa ya sere twedi ampo nyame se oma niema emie kwan emfa emaw nyi yare dom ohaw ne amane emfiri wabrabom na nyankopon betimi abie kwan kese e de amaw bidin e de elder ot imano from Omene Bour na meje so ebire bia no me so channel yi won saka share video na like na topeti efam drop your comment no so wo pese yantwetwe enkomo one on one me so number no na good screen so no fa na e chat me anase frame me ma yantwetwe enkomo come social media handles ni nyina e good screen so no na fe ne follow me nyame odoma nkoma twedi ampo basayi adom no onhyiraw no onhyiraw emroso na titiriw wo a wo ye wutwada ni a wo hwe me edon ne emprempren yebesai at the next episode foforo at the abroad to asoa ne follow ye our channel Omene Bour TV so shalom, peace be with you, bye bye.